Yena ma. Na pomo te say. Apombo ko Maa Akos. Ya de Christo ase. Udin. Pacho mi dini de Evans Ahenkra. Ahenkra ehena ofri baye. Pacho mi free ase. Feyi ase. Na Ahenkra efri baye. Ahenkra sabre de ye ne ya hwefo ne yetiefo. Ye nyina ya ye krado asem a wode baye no yetie ne yabo. Yo mako me da ase. Emse enra me baye na me ka se ye ne ye nkwala anum na ye ne papa ne eti. Ewo atunsu dadem katapilem. Na papa no baba yare kakra na before that no onyesika di to asase esi dan mani dru lentil ti dru lentil no na menka ne se yare no emu ye din a owo be fa no e man de koi nti enum na ne nua pani owo Australia every meeting I think say owo na chi no na e covid time 2020 no free nti ya anya yi ekosie no nti be after 2020 no be 2022 2023 ena ni nua pani owo Australia efre bushia se yemra minimi nua no nyina yemra na de mamete ye se ofre ne se mi school na afi na menya adwuma foforo me private teacher ntina ewie se Maa Akos ewie na ye frɛ ne se nua ba na ekwa ena ofa afon frɛ me se abushia se yemra eho no mitimi ntoto madwuma ase because me brɛ pa ansa na me se nya ade kyerɛ mu kwan enti ofre me no se mi gina ho na me mefa ka me mesemienko na me se sabi obi adwuma na meye ade no wambo mama ne before se papa na frɛ wo frɛ Australia aba na so afrɛ se ye meka da ne ho asɛm a ade nti na wan frɛ me ntem enti we de mesrɛ wa ena okate ko no enti ne tia wa mu so omokoye no omobaaye no wa meka hwe ankyerɛ me de odi machi ena frɛ me ka kyerɛ me se de kosi ye ne se me nua pani ni bi na no se me ni me nua no nyina dan ne yempe enti me to me no oba menka ne se wa meka hwe ankyerɛ me ha me na me nim ni tirimu po ani die nti a sabi wan kan kyerɛ me but ni nyina kosi ne se ketwa ne ka kyerɛ me de odi machi no enti eno no ka se me nim nua no nyina yempe no ma menka ne se omo nso so ka se onu nua no nyina omo mpe de a ene ye ntimi nya ho hwe according to the odi machi no ena ono nso so no ono nso so ka se eba asase pani ne kansa na ono nso hu de wonka nti emu na papa ne senete ne ade nyina meka ne se me na medi animu a ono na odi kan di animu but na so wa bre ne wa asafo meka ne se me se nya adwuma foforo baabi nti me firi honom na makwa asafo ena me ye ma adwen se ni me yi aba me firi na me kwa adum ena me yi ba asafo ene didi mu ana senete no last year ebe kan se nti akwa se odi adini na odi ade no me yi onu ni free mu a ye nkwala ya asem ne edan na asem bibia no busuani bia ni wono mu a odi akiri this year kan wa make from 2020 till now nti amane wo fa ne wo fa ase ba ko ena ato adan ne so obi an kan kire na according to him no say abusuani shira edan no so ma no ena number 2 sewia ena edan no wo ohina wo ho no so shira so de nsa shira so ama no because last year no ho asem ko pie mpanifo bia no ye frɛ no nipa of frɛ no of okay no into on the second call na ye frɛ no na ye the following day na of fire na almost bare 40 minutes recording wo me phone so si America ebe pie mu se me ne papa na te na me de drogu nsem na papa no me nsem be bre pie ekosi se ye shira so ama no hwan ni shira so ma no si anuafo no eye de owa broche ni uduadini nyina aka ho mu wo bi na shira so ma no enti ene me frɛ me papa penny de odi ade no e ka kire nse da ade abani o na de okene e na penny ni frɛ no de asem ko di nanim no na so se papa na uchirum sei na so de oka nyina no e yentro enti Marco de akosi nyina ne se sesei no na meta akoda na ho but last week me kan say Sunday e ba ansa na Sunday we be me ma adwen se me fa o me ko ya wa clear ho no nyina na meta akọ no medi kan akọ ho no ko hu adwuma efo bi so mo siesi ba kuma ma wa ba bedem e ma me ka kiro mo se edan no mo ginem no mo siesi no mo nim de ne dia ampom ka se o mo nim na me se manso wo so enti mo mo bo hu na mo se ne anwen ni we ya frɛ ye wi a ye ma ho bi ye nim pokura se ho wa asem e na busa anse na hwan na so meto so no bo odin se kwakubu aten ti me hyeda busa anse na wo hin no mo so for ekrom ba bia o mo ton konwa no na me se okay so mo nim na so mo mpe ne toto ne no a
me ni boni bia o mitinim enka me ba no ka me nko amemma ka me ni the last time I buy me ni police for ne nkrofo kakra ne buy but ene boni nim nti we dia mesrɛ mu so omo mpe asem bia omo gyanto honom to omo hye mbo so omo ni omo plaster ba ko mu wi omo ma ho bio na ese ye ntro last week I me call honom no wawie ena ne yira oye ne ho ade no akofa lady no aba betinim ti me call na me chia sister no oye se maintenance na me say oh maintenance ade na maintenance na me say oh enye bonne na mpacho ne ho ane wa oni ne kunu be yo se kwakubu atin enti eye nwa kakra se still na no ono ne hu ni se obi agya akiredi ena abusuafo no obi anka dan ho asem nti wo ho no mu a no akwa akoye sika ba ne nsema no akwa akoye because me di akiri but before Sunday we na me call ho ache kakra ni se me call ya wawi akofa na ire ene ne tim nti yene ka kire me se on frɛ ne mra na no wo dem na me se da bia hu hia de me pa na me hu no na ɛdan no nim de ene dia o se da bi onim ofa John ne kunu aka ne wo fa bi hu asem akire no no si ya ase wati din da nam si yo neba bema mini no si okay nti me na me se me kra no ti na eye ne nwanwa kopem tama me di free ho no nti ma ko awia de me ba ya na enye bone ye dan ne ho a na me nam se momoa me na me ni nuanum num ye nsan ka dan no efi se ono wonye na adwen me papa mu nyina omo ye omo se na so ode wo mu ade om ko kan no bodua nti sa akra na asem de omo nka bi ni nyina achom se omo nyina agyae asem no 6 years ni almost April na 6 years nti obi anye na adwen se obeka bi amaye ene se me dia bedan mu ni nua ba ko nso so de nyaako ono nso me frɛ ye ekodi papa na ameka se panin nanim no omo frɛ no obi na no a o se papa na wu ne se akola na isi ne dan a statement to make ye na panin bi se an se o se sei nti e ho no ogina so be 5 million kasa biu onya adwene bi se omo recording to aka biu that means omo nyina afa no so omo nua be ma no e dan ne dia ti we dia me ba ya na tietia me sere se momoa ye na me ni me nuanum num nyina no yensanka ye dan no okay me da se enti what said the asem no enhyemu nyina esitie na mo papa mo ne na netie e ba cho ne na penin de no university me na me ne netie ya kopem se ya re ne bai enti wo free mu nyina wo ne na me ne na netie na no ma me de mo ja ware de da ja ware no oni ba ko miensa ena ba ko ewu mienu ono no wo me kan se kuweta ye ka se oni ni ja ware kra emo mo settle bibia ba cho okay enti bra wona mu papa tie no unu se okoto asase no ya wa start si fie no anase odisie mu okay ono wo ye ni bibia on kan ntem but ekọ nanim no one me ko once but edru ba bi no men kan se ntawantawa agya ne abofra ntem asem na men kan se ono papa na enye issue bia na ono no ka se mawie skwa na ye about adwuma se min ko police ni ade ntie ma men kan se ehokro no na afi no onim ko bi but okoji asase no esi mani do lentil nti achire no mu eche kakra no sade me ko that means me ko no 2 times ansa na yare no emu ye dia nti de twa to kra wo de wo ko na wadru ehefa na lent no nya do lentil no papa na o rezi blocks na anisa okay yeah nti de mi jetu mpokra no mi sister no kokoche kwakubu atinye ka se wo to aso wonja wo papa wo fa ase no yes asokwafo ache na mna ka ache o maka ache nsema ko da no ho biu but ono no hu ni se ye ndi kamafo ene ye yankora ono na adwin ena busuan obi anka ho asem till now enti ohwa ne si mudwoa no ato aso enti ekoso nyina no mekọ hwe de ekoso nyina wo papa we face ni e pa cho this April we be na 6 years old 2020 covid time okay oyare da ho be abosubia na face ansa wo free mu okay eche kakra endi 1 year but eche kakra na yare no bisa doctor no no ka se kidney stones na ne na ase ni ade nyina na ne ho fa no kra mu ana mo hwe no ana se oyare no mu ana mo hwe no ana se bia mo hwe mo ho ama afi na ne wo fa ase no na na ye bibia okay na na ye ho na pressure na ka ho na ni nua ba ko no so UK o papa nua ye friend no da akwesi ade o support to stroke ni ade na stroke ni so kan because ne call
tech hospital bio I don't know say KNUS hospital bi am yɛ de no ko refidie mu no mo hu the source of the sickness ni nyina na me ka ho bia me je results na share brown envelope so I was there inti no na support to stroke no any ade actually eba agogo e ma na de na ekoba e ma okoda award nyina na men kan say na me wo ho inti Mrs. Tadia no university then inti na wo fa ase no wo fa ase yes so wo abaje fie no wo no pese me hu se na odi akotene me wo fa ye hwe ne yade mi kotua bi ye fa ha ene ade mu hu no ma no di akotene no ni akotene no okofa ni free ye krom na be ma na djuma no papa ye djuma Coca-Cola e be ma na Coca-Cola before say be gunu nti omule ni off ne de kakra na odi kopija e dan nti okofa ne ba ne be ma no djuma wo ehonom a but na minim adwuma kra no ye de but emu no ho a menka ne se ofa ne ne ofa de adwuma bi na papa be hia no a friend the last adwuma oba ye ne se sonkonsu pai wo ehonom ti na ama efiot na ye den ti meaning say na oben papa kra de kofa no free baby a no wo one ne ma mem wo no ede ne ba ye ede bet na ha say okay all right ma men kwa na men doctor enkodi so wa ye nkomodie no eso Evans Marco ebra o papa free mo no eyie no muamo na efa hoka okay pacho Marco na make say ya anye but mo anye yi pacho because of COVID-19 omuyi please former omukohwe ma omuye ne ho ayi wie no kosie ewo ye krom ewo apem so ayi wo kosie no na no ano no okay ebusunya tena ase de but apart from that in the actually bia no adaka de nye ne toy nyamo na ebusunya na to adaka no okay enti yenhwe mo papa free mo hwan na di ade me papa penny ba ko ye friend of Francis Kwachi efie no how many rooms inside me room kind of 7 rooms okay enti odi wodi ade no ye mu wie asetra no ne bibia wie ye no ede na omoka fa o papa Agyapade no pacho na make say omo frɛ say mu mehia ye mehia eno na obra mo na menya we ti na make say na ye wia be say ya because school na afina na ye ba be call lunch ti menya call from my sister honom na hono CCTV camera bo school ho nyina okay yeah ti de obi bia na papa no te wo hwe but na woni say sada na ombe kwa akohia minim otimo wo twam a school no junction ho ugina honom fa ka ba krum ba bia ti oduro no se me ye duro nti besen na yenko am say how meet me nyesa enti me ye na chese akoyese ononko a ene menu aketo ono no de odwabe honom honom no mo ye meeting nti no de ohia no honom ti ono no panini ban pokra wan chirima anchirem I think say it was a week after we say okay after the meeting no na do di machi no me pacho eno no na wosimu nua no mo ye num pacho okay nti anua fofo ni nyina na koye me pacho yes apart from me okay nti phone nyina na kwa asetena no nti ewo na wo bra pani no ka kire my sister pani no ono oba okay ono na ka kire abusia pani ni wo mo mehia wo se o papa Agyapade no mo mpe mini nuanom di ye mpe na okay wo wanko bi nti so o sister kan na miensa no anu wo nso wo ho no de na wo kaye because o papa na Agyapade ade o sister no no papa wo problem oni problem but Marco the one say even after we ni pokra na ya na me call asase no so no ono no according to her no o si esuro bi any spiritual things bi nti no ebeya mama nsi asase no so but spiritual esuro spiritual why na mo papa Agyapade no ko yo be no osuro Marco meeting ase no me nua pani ne de odi machi no e ka se me papa nua ba ko o kan so o ka se musi asase no so maso ye de nese musi ne se mo ano chia o frɛ me papa kwa chi obeka chi mo papa nua yes ba ko ka se munim na musi asase no so yes please na mo ano chia me enka hwe enti e ma me kan se do se de me nua pani ne ye no me mfa no so but ubetimi ye papa Agyapade atina metimi atimi nua girl na se kakra but menga ne se me na makoye bema omu nyina ye ma enti se ma anya obi nye even snitch hipokra no me na me di animu man ketua mienu no they got the highest part but many je ne se sikana anko anko snitch ho na at the end of the day last will be answer kan ne de na o ma misa o papa nua ne se di enti no wo ka se mo papa Agyapade ene wa free mu eya mo de enti di enti no no ka se
Musi no mano chia. Omo misan said into. According to Ketwan or Kachem, no so omo Kachem Semanen Kasasa. Into Omubufu, no. Inti Marco, the now Quack say stroke Accra, but meanwhile, walk chini panatum. I'm also for Kachem Semanin Siasa. So after that, we now and why didn't say one tongue also because on so abre. Me patcho, I sa a branch Kwaku Buatin, yeah. Ne papa ene ni awoka asasem no ana e ka say munimu na musiso no ma no che a pacho debi enti ni awono no e ka asasem no wono asase no wakoso okay if you hono wako dia minim because onu say kra na nsem po kra no ho fa no minim wakoso dia minim but wonim say me papa wo bibi sa anase na onim say bi a mokra na mo ne mo papa enti ye ene ade enti mo ne enti ye sa no a ene wade awu no mo kopre ne japade a wanhwa a bi a obesori atia mo e wo hunhun mo bibi sa so e wo mu ana Marco Debi eno de e yo no anadwen because me no me can say the last days or the free mo no no kra nyame ani me ne na e wo ho but na me ka kire ni say o me kire ni solution say o me enfa baabi ana enye baabi boni say as hospital yes na me yenkoye me ka kire na me ma han dan na na me but na me ko ho ne wo fa ase ba ko nso so ba honom emire bi ba ye enkwan kakra ma me ko na oda form wo se awuro de no ni kan kwa na ehye no me duru ho no mabufuo mu odne se twa me na se me pie enti me free honom na me ko no pokura ne wo fa ase ba no se kitchen me kra no be 3 times when filming na me koye enti I didn't know the motive. Number 2 Maa Akos me nka se I'm not making allegation but the American say enuma bia e accompany the omoye no metimu ni say e planting because one me kra wan fi me e na wo ba nya say bia woni me 2 so nkonso ne pa ye no kwaku boatin ya ebe spray ho me ne na ne ye pagya ne o manti ye pagya no spray Maa Akos wo hwe mani wa pagya de ne de emia gumani for almost 30 seconds etinya say bia wo to dia no hunu so nkonso bi da wani so yo obi e ya no no akasa sa efa me kan say Coca-Cola sa de kokoro mani so I don't know say wonim say bia say ehyewa otimi de sansa no eye dia ene makohia ne baabi ma sori anim ne nsu uto obegina say kwaku buatia wankasa me ho me keka no man bebre bom me ma me nso so afrim ye frim ma ekokro mu honom no na ma me no papa ware no frim me pa cho de do mu ja ware kra yakokro mu honom oba ye na ye ne nkora no 2 na aka nka se kom do mtini ye wo me ma me o firi mu o mu fi honom oba wan chia obi a wo fa si be ya me ken so be ye nkwan ma no wan chia se bia me ho te se ana se bi oba no obeka se mienu no oba mu din sisilia matem me se mi enko enti o mu ne ye obi no actions accompanied with the me papa yi ka se sisu a ya no ba chie any cha ache se obi an ka ho hwe me hwa me maintain me bi asi yi so say o papa wo na nye natural death ana no crowd ma ko me nko ho eno de mi jama okasi ya de me kan se me nim de enti a omo nyina ye din na even snitting pokura me papa yi na de odi ade no so aye din ono de me kan se wa ya ade because snitting ono an de achi a na fie no efie no so ono a because ono crowd de we ni na kom nti mo frɛ no obeka ni nyina kwaku buate na na yes nti akwa se obi a okoka ono obeko nti omo nyina me papa ba ko nso de apia ono de oka kire plane se akra no mu ade se ye obi bi a yenye buate no anya fie sen minim de Marco se bia ni fie kwa ni mo kakra 40s and 40s yes 40s okay yes obenya all right enti no ma yenhwe o papa wu ye no apart from efie no enesnet no ejapade foforo bi ho ja wo baby ka na oyusu jeta na oyusu ka mebisa papa pia o se no de ana se kwa che me kai de o kan de o se nipa kon ka se eno de oton before so ba bi wu ne ho akade ho ne ma so ne ho akade ho ne ma no be fa ko ne krom ho no but Maa Akos me makoye Kristo ne nya bibia na be petu akoye without seeking men can say be spiritual help and say inti yemfa yensan kan ketu na me ka say owo high density mattress bia e wo honom onkonkofa but wardrobe ne nyoma nyina no since all these years you know before say be two bia hu mana mo no me fa me nsan kokan because the air course no wontumi enye bibi enti say kwaku buaten 7 bedrooms ni nyina na wa bosso aye bibi ana se wayi bi na wa ye na de wayi bi no asiesie be dan do no na kofa nua boss nyina omo kan
when fee into where you be maybe can go and we see China door. I think say no say home use because na the door no me twitwa ni na pictures e wa ha na we see no Sunday last 2 weeks I me call we see for friend no ye nyi nti doors na ko yetu ti me call na oba ne ti anim o ye nkwan e na me bisa no na o ka kire me sese ni se wanya akwanya no ene kwaku buate yanka sahia na wabisa no se bia die nti e na mo papa Agyapade sese wakọ ho wanya kwan ma ko pa cho de bi ade me misa no wishia no man to man ade besi nya na de bi me nya akwanya e na me ye bibia nso me papa no odi ade no me mane hunu even ma hakra me bakra no me bibia ebu me mane hunu ntimi ntu anamo and even without that info crown me ni akwanya the last time my friend no yeah my friend maybe or say me bisa papa the odi ade no or say bisa no me fan free ni sonko was it bisa papa the odi ade no because I was asking of a dining papers a dining papers e bisa say papers no one or say no say or say papers no enti eno hu to me any din a obi anka ho anka ho hwe na manya saa enti papers no when ewo the odi ade ne ho ewo sister penny ho and that say akwakodi kwaku buate nsem mako nti na me stress mo moi because me friend no busa no o sere ye gina afon no so no ka chem so wonim ma me mfa me kwa say mo man so say me pese me hunu a me mu se odi ade ni no me papa no so se ni ho enti I think say ye koso ye kan ye kan ko ya no kure be ebedadi okay na meti ase wo sister penny no nye say bi a papa Agyapade no won penny mom huhumu ensem nti no ka say mamu eni akire munyai migidi fancy won nti no sabre ya wuwu tu anamo no de no worker wasesen medi ka busa no ye di ka ko pie penny ba ko ndo onya abusuani ba penny bi na sem ko pie na me ka say e hon recording no wa before say me call medi ka busa no e ka chere say ye ko ba bi si also on the going to fan uniform and fan continue because we security personnel enti the kind won't me nko but last 2 weeks me need din komo say me say to adan ho anamo me ko ba bia ba mi akwa na ba mi akọ na wo ba bia oni be din komo won fa hwe ho 2 weeks till time I mean be dia na like mechanism was fie team wa ware ne kunu nti no enya de because won to wa apart from say bia isuo bi wo mu no ka be busa even 2 weeks ni pokura na media betene pokura no ka be ka chem say o frame me na me ka say anwumre be din komo na wo say besi ne on frame me enti me call last week say dan ne ho no na o fa machi busa me nya ketwan say Evans wakoda ne ho ana ena ketwa no na me ka because na me ka ne se me ne ekọ no ye kotwa videos ni na me ne ko enti me no fa ho a I cannot continue say ebia bibi eni a me kan che because me ko bia me ka chiro say me ko enti me ne ketwa no ko ho no ye mi rewura de ono kra no ono nso say hu o me enko a na me se de na be ye o ti akwese hu ade na hu abo wo bia sa den mo tete say bia de wakọ asase ne so no openuro sem wo ye tutrani wo ye mo tete ana because I say ehu say wa papa mo ho ne mo ho yi wan kasa papa ketwa be ka che o say wusi su ne so wa no chi a even matete kura say onu mpo kura hya se no obo na mani si dan be no de me pese me ni yibia prove bia say ampade odi kan ka say onu no ye friend opoku da opoku nti onu no ka sa no ene nsem bia onu no ate ketwa mpo kura won me pokura say ne penny bi na so penny bi so on kan che nwa be man say be ya ontwa so na me say memiwu na se munya dan na I like it senya me fa so me snake sika no obi ade ba ye me de mbokura che wa Maa Akos enye but enkura ni mienu kabu is more than over 500 million ena o munsa kan ye se mi wu na se mu munsa kan I'll be okay me man fa dan ebia na nyame ba be hira wa mo wasi abronsan ebia ma wonua no mu o because ebia minim because minim die tia ehu abo wo sister penny ehu abo enuafo ni nyina wo mo mpese wo papa Agyapade no mo nsa beka ebia na wo sister ni bibi but won to me nkan kire wo like on to me sinipi enkan kire wo onim ono de me kan say woni ne kasa bebre na say I don't know say any profession inti dia na nakoma so be katew say wakasa you so there was a time before getting to 3 years after me papa wu yen woni ne ka dan ho asem enesnet ho asem bia na ne buof asem ba ko kan ye to me akoma so ni say o say dan de ba kumasi ade me wo lawyer bia obeye yi
edidi mu ana hu se onfa ho ena mam start anamontu even with this anamontu insnetin pokura no ema yeyimi free adwumam ema mbetina afie but I didn't care inti yedi akoni aba bi won ma metimi konkora ni school mo SS ekoji om details ni ade because omo gidi say me boa ni ade snetting process ema mo chiri na me call you ehun papers na ho me kofa enhu ade mi ni papa snet number inti me ni sister bi okwa sorry me pia free asafo onom no omo se me ko pen snet number ena me friend say no mo see you na sister say me mfro so ono ye madom ma me nya snet number enka afia na me kokrom wo even before that ma call ma commentary amma ni details ni ade nyina nti me kan say no mo nto nyina no me nti at the end of the day na my friend say sister the avenue nti ya se china mo fam papers na mo bia emeje ni sika woni sa no ya mfa won ayi anhye wo mo nsa wo mo be ha wo woni den sa na bibia wo ase wo be di a kire sa no because minima de kudie nti a wo mo ye yemsa na time na wo papa ti ase no na mo ne wo fa ase no enka na mo ne ti ado angoma so na ye ni obi any problem oba say me na esiesie dem honom ye ni obi any problem na Mark ye ni obi any problem ye ni obi any problem wo si omobo wo kwadu say wo na wo ku mo papa wo poison no according to the recording no say no hwan na ne hwan di nkomo penina me ne ko na me ka chiro but now say baby ama benti me fa honum si ha ti penin no ena ofre kwakubu atin no e ka chire sister penin there be penin ye di asem ko tu nanim no ena ye ni ni din komo ono no ye busuani ye baby ne ye de ko nti ye ni din komo no ofre kwakubu atin no ofre no kra no oti sports no odi kan for call no because ono no hunu say asem baby akona ko radio so wo ye na dwuma mane ha no ti mesa come the following day na papa ne so wasem dia ye din o memia nkoche no but ye nhwe ne enfre ofre bi mu no ene nge oje penye no ne kasai almost 36-38 minutes enum eno revealing nsem bebra na minim mako me pe bibia firi me papa no mo ho no mo a eyedin every o papa no yeah me papa ko sia de ya no this stroke aduro ibe ena bua me se nka me nko school but enum emu ye din kakra na me ne on mutual things na me ka se be onso so won kwara nti odi o ma me enye na me nya adwuma na me fa hwe me school nti oboa me but apart from that bibia me bisa bia na ayedin this poison allegation ya or kan minimum hwe ena ma metina se dwene ho say no me sake kan nyoma bi ebomu an that means say wo etinimupo bi say me ma poison me papa nti me papa pen godi ade ka say no ya de ne ko Pramso hospital nyina doctor bia no no twro e wo report mu say ya poison ana say bibisa nti me fanko say mo frɛ na ono abeka eho asem okay yes. Na wo papa frame no autopsy report no kire say obi na poison na say eden okay autopsy ne dey me nsanka because na COVID time no but you didn't be to ago emergency na I was there and na me call doctor no busa say dey na ha me papa no cause kidney stones na menti bi da ti achi na busa say eyedin ade ti eno no na se wanya emergency bi na was so say free me chen but you didn't na wheelchair mu aye ko check no de ne call University hospital bi e wo yi I don't know say inshaye so say anwojo ase ho baby na nyina na me wo honom papa no ntimi didi nya hwe kube nsu nko a o te taxi me no nko a no no eni ade nti mako de na ayi kwakubu atense ye hira japade ne so ama no kose according to him se wan ne hira so ma no o se me papa no nuanom nti o mo frɛ pani no frɛ papa kwa achen no ka se de kwakubu atense ni na wo duade ni de o woke no o se obi an hira so mo frɛ no ho nso so o kyekire mu nsɛm ekire nso obi an hira so pani nuanom obi ani wo no mo tena ase obi an ntena ba bia ɛna se wi ahene nso o kan so no entesa nti Marco na se emu koye den no pani no nso ka kire me se me nko na me nsa ma squafo no nko chi ni bio se ya anya sa anya ade a obeje asase ni mu wo mfie sen pacho me ko 33 wow pacho de nya wo ba ne tie nyame adum obi a ye ntina me bi sa sa ne se ye betu ho na mo de ba sade wo sister sro sade wunuanum bi sro sade munim na mokɔ wa wano bɛkyea ene ɛho nkro ne ba no na mehu se wunwu ya wunim ni abenya enu ntina ema meka sa ne because asam na no oden
Edin. Minim say wɔn nyinaa so akɔyɛ ma nkwa ne bɛɛma. Mekwam ne bɛɛma. So wɔn nyinaa so akɔyɛ ma no nso nti na abusua no ɛpɛ sɛ wɔn kyinkyin mo nsa no deɛ because wei deɛ ɛda hɔ pefee yɛ papa ewu ne fie ni na me wo sister no kra na me nte na se sɛ yɛmpɛ wo ne hwan na mpɛ. I don't know. Ebia me deɛ Agyapade no me deɛ oh mempe but me nua no nkuma because mo na mo didi na chi but ontumi nkonko kasa emfa ma wo nua no nyina se o yempe ompe dia na se busua no so mpe dia ni omo de be ma wo fast because omo ntumi so nhwe se Agyapade no enso 7 bedrooms enso na enwura mfu ho ene ade enti wo sister no ye baby sa no adekodi e ma ne kasa because yempe de ye can say mempe hey boy MC Mako yempe de anu ade da bia ndie wo se mempe na wo mo aka pe enti mi nua no nkuma ye producer wo studio nku a ye momo no abontene nyina ye mene da no obeda age na home no obehunu se oni miki na omo enam ye kokoro we so dakoro obetumi akofolo abami ensa enu se wonru fie no na ne sisi nyina ye ne ya wabre ade achi a wase akwaso ade achi bia mu a wase ya adwuma obo adwuma pa nti onyame hwe na adwuma a oboso na omie kwan emfa ema no na ohunu se onyame eyodo nti no wasem a wode baaye no se de achi bia no ye bedi achi nti ne se ba bia wo bia no ha ho wode ya ne se obeba se o kan sam no na ye tie ne ye hwe na ye ntumi nya ho adwuma ye medodo ye beka just asem we de ye ntumi nya ho adwuma papa na de ye betumi nso de anamon bi e wosi ye tuo bia no ye beye last week ye ko follow up mienu ye ko ye no ye nya baako ye nra ye to aso mote new discovery mote ne a esen ba wo mu ababa wai na mi bisa ne se wugidi se maami yi adize enti wunyin san ye ya be ma no aso wonye mo wo no wa ma no ehu no no na wudi sie no no be ma be na ade koma no wase ma ma fa nkoma be ma bia si adize aboa because wonye adwuma wusi dan e na wo a wo hwe ho wonye mo ye kura no wo hwe ho san na abanyem wase be ma ne de ano so ma fa ma no ma mo na ma ne na chese obi wo ho wase ma da bi afeye be wia ne maame ada obi nyane no wose maame kwe woka no kure na aba no wo twantro wo ho maame ne ba ye wose mema ne ye mienu Zak na kwaku awuni so ti hade no enoa na utie na afi wo hwe no na many Evans ahenkra na edi enkomo na Evans maame mbisa se wo papa o free mu no na ono wo ba bia ante no woni yere epacho eyere de na odi bi bat na owo ba na wote ne nchen ya mi ensa na ne yewo ato nsu ho nom abra yare ne ba ye epacho okay nti woni ni jaya na wo ba no we okay wo na chi no me hu ni bio ono nso efre me owo na chi omu sie ni wie ye no a ebusia kwotena ase no no kwotena mu se oba ono oware no but me no tina no wono o sister pani no ene wo mo maka nyina etama no mo kan Agyapade no asem no ya wo sister kan say mo mpe no na urinity mbi me pacho there bi but me ka say omko sie ye na ombetena ase na busua betena ase no like ye eyie kakra no oba no ne tia no obobo ne kakra na owo bi nti me na the way ano no so e portray di no hono na menim se ono no huni se o ye ready but menim asante ade wanye ne ho ade me pacho there bi ya mi ansa na ne yete ho na me ka ne se ono no e ka kire mo oni mi di nkomo bi se be ya bi nja mo mfa but ono no so no na menim adwen a na ekura no o ka che o se jaifie ni mabusua ne mfa yes say a year with good intention and not bad intention because emre bi ekohia ye se nya no ositi ho ene okọ ho no efie no okọ ho minim de se okọ ho aka bete anaka be hunu kameti anaka be hunu but ono no can in a good faith say minjai mo no mpokura no me kan say the we are no me kan say ye wie
ebusuan kwotena ase na ye sie wie ye no ebusuan kwotena ase no na me call ya me hu se woti go bi ni de we a na wo siti wo no na akoye se wonim omu bi eni se ne ebusuan bi de we a na wo si ben yeah okay me ma ye fa ma ne so Okay, you go so fresh. Bomodi anesa tribe Akoma me ebia na ebombie ma obete say ye frɛ no. Enti na wo se bra mo kwatena ase no na ono ben busuafo no. Me hwɛ ne tebia ne yobia because na say ye shia de we no sitting finfini ade na emu ase ekwan be so na ofitin ya utimu se ase onimo mu akoye se o se one o papa na neti won ti se de tie bia no papa busuafo be hunu won ya na na one ne nso tra che nti no de normal de meka se ekobe na ekobe 2 years ti ye na ye wo ho no nti ono no mre bi ewu na chi no no efrɛ me onye obi one me di nkomo because me no me kira de na me ba fi a me nye obi a me piepie me di nti me ba na me ko enti no no hu kwan kra on fa so a one me enye da free no ma me hu se one me papa na obat ma anya ne boni ma anya me ehu hye da enye me papa na me pe na ni gie enti ba na wode ne ti yi na me ne ti yi e na me nso na me stand enti na fie aha enti onya akonya na ofrɛ me no ka kire me se be ya Okay, your friend Evans Ahenkra, ne sister Penino, ya omukwa setna no wokoka say emano empe efie no enanke ye friend ye bisan say edian ene pushie no ema no ekasa na ne nyina so ene sen wache say ebia efie no kra no anan Agyapade no enhyeda nye ne papa de wono ne bapanini ebia na onim bibia ne nua no nkuma enimu nti ene ma ne kokasa nti ye bomode ase ye betumi afre no na ye nyina yate ye ho ase nti wo de wo step mother no de okache wo say enke jemu ema busua enfa okay. O papa ne wo yi. Me pa che de onye step mother kraba meka se oba na one no e wo ho nom okay. O your step mother. Na o papa na wo se owo ma e wo baby. Okay, mpacho ane. Okay. Wo wu ne ma no e bai na Agyapade no won sam so mo so abamu ana. Omu nyina bai ko sie ni wie na e ba betena ase no. Aye tete wona na meka se ne wo fa se baba ba ya obe friend korana. Say be me kra no wa ma me fees tia me anase nti omu nyina bai ba setena no omu ofa na ma me na gya no agya omu ama omu e wo mampon ti omu ma me na nkasa de wo kuwait aha nti me nyi se asetena no omu kodiewe me nyaa panyi koka ase me nyaa ne mpe no eno omu nso ma me pre Agyapade bia e pa cho de bi e wo mu ana wo fa na abusa me se na edan no nso aha but wo fa no omu wo fa no wo mampon enkura no wofa na meka enkura no wofa wu nuanom no e wofa enti ye ya na wofa no afra wo bisaw with all these years that's what bisa me bear twice because onu pokura ti mu say that is so ni wo mu kakra wuti bibisa e na onu nso no the way time odi bisa me na ya na wuti mu say wo hu say ade na ankasa no enya de a omu pokura mbenya mu share because say within all these years ni pokura na say what nya mu say what me from just 2 times per I don't know say 6 years yes this April na 6 years and I don't know say dia me papa jai no quarter warranty omu ma enkura no ma me no ne share ni ade but me no me fa bibia me hu ni sa so
sika no ba ani ade me frɛ ma me no komudi die mu nkura no Ghana kan ya ade ma fa no easy kura nti e ba na ma no ya we se no se me ma sika no enkodi nkura no wo fa ho no kre omunsa kan ni bia wo nua no mo wo papa ma no eno so wo ma wo mo senate ne bi oma na me ka so ka bo me eko bia 60,000 omo nya kese na me ka se eyemo ye nya bi wone wo ma me wo sen one me maame wo 3 pani no ne de odi machi na me na wo mo nsu 2 okay ona me ka so ku wait no oh yo nti e ka mo ho ma mo ye 5 me ka sa mo maame no ye 5 na o mo nsu ye 2 oh okay ne wo ya de se eno no wotumi adwene wo mo ho wo kai wo because o mo ni nkuma o mo ni nkuma wo ya de yanko hello. Hello. Yeah, good afternoon. Hello. Good afternoon. Afternoon. Man, now I want to say. Radio Dominion Bible. Yeah, that Christo asepa. Dear friend, no, not me friend. Wa, enya bonnet. Me sa kaminu kuma bi waha. Evans ahenkra. Na Evans a chese ni papa every mu. Ben fie nsia mu enie na ni fie bi a wogya no wa akire no ase eho abasem wo faase bi age de aboso na esan say na ye pese ani wudi nkomo na wo kire ye mu kakra ade ani si ye ode enye bone yiye mu ni nyina ye hwehwe na sabi yemi ya ne ka kire no no hello Mr. Henkram Mr. Kwachimiti opaja yemi ya ne tuni COVID 2019 ya maya ye kura da ben na maya ye ko ba ti etnase na menam dia ya ankasa nso ne bisi akoni awo ebisian ebia na bisia na adibie no ba me nsemo no o papa nso ti asie no o de ko asase no so da bia o ti fie no na me ne ko ye no na me ne ko home print ni e tie di mid level an sakra chi echere kura ta na sabi ya bi ya se mokoro beba nti edi kiri no okoye no ana wo mtimi na mi ya bi nti mati na sabi kwala ho a ya me pen ni na ese ni fi apen ni ko dia bi e kaya wo mti ben na mti mafa nti mafa no mu no ena yeso di bo nkwala ni nyina ma ye se isi sebi bo papa sebi wa anya mo abro nti bo papa ni ma ibi bia ya magia afunso oye se o asasi bia ni isi dan woni me ko ho da no so we tie nyi ka se bia esi no anase asase let aya ni onu ankasa ne bia nti no so monfa nhyira so mamu na ni manu si ni nhyira so mamu nti emuana ni ho na me mai efrem se da yako cross no so obi asase esi da no ye kata ni yemu no ye bra ni tiape no o ka se no yare no amede ye dini dia ko ni aba dini ko dini be na o ka se ye momo dina na ke ye ko ye ni da ni ni e ma no be ka won ko tena ho ana ye ni so me to na ni odi to mani odi to ye ni afo no ye ni e bia se be ko ya dia wo ya di ye nya wo nkwa na baby a do beto die to boase e chi nyame adum na se bibia kota
ahoɔden wɔ hɔ nko ade a ɛbɛboa nti ne de ka kyerɛ sɛ fat nka sɛ metumi atoa akɔyɛ saa de no a na ɛtorɔ nti wɔde to nyinaa nnuafoɔ no nyinaa ni nyinaa obi anka sɛ wɔbɛtumi akyi a na ɛbɛbi akyi saa nti ne deɛ meteyɛ ne sɛ yɛse ɔkasɛ kwaku bua nakwala ne wɔfa ase kwaku bua ten ɛnkɔyɛ da no mmienu na akwala no mfa baako na ɔno nso mfa ɔbɛnkwa mu a ɔno nso atena baako wɔkɔrɛ wɔde saa asɛm no a wɔde kaeɛ no me ne mmom deɛ meka sɛ meteyɛ a na ɛto na meate sɛm nam ɔyi metee no ɛsɛ ɔno a ankasa de to n'anim pɛ sɛ deɛ ka sɛ wɔde to n'anim a na ɛtorɔ ɛna the case yɛ sɛ wahyɛ daa no ase eti mefrɛ wo ka kyerɛ sɛ daa no nnipa no wɔte aseɛ wɔ anyɔ ɔkɔwu yɛ na wokɔ daa no ho deɛ aseɛ ne sɛn ɛnu meba wo sɛ mewɔ faase mewɔ faase di matɛm kɛn kwase wɔagyini nyansa wɔseampɛn wiase ɛkɔla ketekete a yɛwo ɛto me kyɛ sɛ mehu sɛ bi mesi aka no akɔla yi ɔyɛ ne papapapapapa ɛno nten gɔda mewɔ hɔ a ɛdi asɛm no kɔ Asukwa police station ama apolisifoɔ no yɛ sɛ wɔn kɔfa nkrataa no mu a monsi asase no so pɛl sɛ yɛnsa ɔmbɛyɛ investigation ɛhunu biribiara ma n'akyi afei hɔ no sɛ ɛda no sɛ wɔn de papers no kɔɛ sɛ mu afa nkɔ yɛmsa te yɛn sɛ akwaraa no egu so a wɔsi daa no ɛna mekɔɔ ne nua kuma baako n'akyiri maa mmienu asɛ mmiɛnsa no ɛwɔ soa no ɛhɔ na no wɔteɛ ɛna nkɔbisa sɛ wɔno na ama akwaraa no go ahead sɛ wɔnsi daa no anaasɛ adaa no akwaraa no ti no wɔnim ho deɛ ne nua kuma no ka kyerɛ m sɛ wɔnim ho hwee nti ne so ka kyerɛ m sɛ sɛ wonim ho hwee bi a maka kyerɛ akwaraa no sɛ wɔyi adaa no tie na wɔn so wofiri akwaraa no ɛna mde to speaker ɛfie buru ase ɛburu no wɔnka sɛ ɔpampam ɛdi matɛm nyinaa na me nua kuma yi sɛ ɔsɔre twitwitwitwitwitwitwi not knowing sɛ sɛ me nua yi na sɛ kyiri ɛne wɔyɛ tɛkuro dom ebi ɛno akyi ɛna meba Agyapong kɔhwɛ yɛ papa baako bi ne ɔnti afɔ nti efi ne papa no ɔde kɔɔ ne nkyɛn no ɛbɔ bɛyɛ 5 to 6 hɔ baabi anwummerɛ ɛna meba lɔɔre kɔ aho ɛwɔ Agyapong na meba no sɛ na akwaraa no abɛkyɛ close bi akyi ɛwɔ junction no so hɔ a sɛ me ne nti ne ɔba na ndɔtene sɛ nnuanom afrɛ no aka kyerɛ sɛ me ne wɔ Agyapong ofiri kumasi aba abɛpɛ baabi atɛ close bi akyi nti ɛyɛ sɛ me yɛ akyi kɔ mu ana kwasi apɛ bi akyi sɛ wɔ yɛkwakye kwasi wɔagyi me so wɔagyi me woyɛ aboa woyɛ kwasi a me so woyɛ aboa wɔagyi me wonim nyansa ɛne wɔgyi matɛm papapapapapapa matɛm ketewa ɛna mka kyerɛ sɛ ɛdeɛ menka no hwee na mmie ma no so anka word amaafoɔ bi sɛ na kwala ketewa yi odi asɛmpe bi hɔ a na yɛdi n'asɛm na makye nsa gu bo na bi a mpanimfoɔ no bi na wɔnte panin no gyina hɔ na wɔdi n'asɛm pam ɛna kyerɛ sɛ ɛdeɛ ɛmu a mekɔɔ me sista panin baako hɔ ɛfrɛ no bene wɔ a na mekɔɔ ne nkyɛn kɔtena ne nkyɛn kakraa bi ɔsaa soa me hɔ ɔsaa bɛyɛ miaa afei deɛ wɔka kyerɛ me sɛ asase no nkrataa no wɔ ne hɔ samuel polisifoɔ no nso bi saa no wɔte krataa bi ni ne hɔ nti gu fon so mepa me nhwɛ matɛm na deɛ ɛgya me bi question no but wei deɛ ma me misa na kyerɛ sɛ tɛnra wo nua no ɛwuyɛ no ɛna ɔkɔfa papers no ɛwɔ ne nua mu anaa yes so then sɛ ɔne ne wɔ faase baako
ayi oba ani yeso wo mu ko dem ho na me na that time na me ho so na me di efunu ko motor e gabe e ba ta no yeso wo mu mienu de ko dem ho eko yi ka tan free libra no NMM e ba ta no ni bisha no a yeso ni mo ho hwe and see mati. Okay, yeah, Manchester said ya 76 krono no kwa mani aje ho papa mani aje ho papa na ya besa ni abusua pani ato aso ni ebisa no questions esa say pipei wo mu kokko yi ye woni oh I see me na nkasa sese ya Congo mama nyame mako na pomu nyame adom na so nyame adom yi wo de okra efri hene ne bae feyase bedase ya beto aso na before no ya bebo ne tofa na bia meka mesekoto foforo benhie ne da bia tie bia na ene obi twam station program na che no ene wode ato ha ya koto aso free ba bia nresi ye no a ti ase anya adwuma eno nti asema wode bae ne timu biem na fe yento aso Maa ye yankora num na ye father na efrim na wuja ye japade ye efie na osikodu lentil na dia ne se ne wofa ase ye kwakubu atin afa edan no a sese no woni ne ho kani ne enatim enunti na mesre Akoma etiefo ne Maako wonu abedwafo se mommo ani ensa nkada ne firi se edan no papers impokura no papa no efrim no ne papa wo fa ase ba ko ebowura ho a omkofa papers no enunti na mesre se wuchirechiremu kakra odi ma ye nchiremu kakra enko details kakra okay papa ni free mo no abusua frɛ menua no me papa Mr. Henkra Samuel Henkra no ya djuma Coca-Cola nti yare bebo papa no ma ni free ti wo free mo no na Agyapade ye edan no a aka akire na wo se abusua efrɛ na ye ho ntoto kakra nti omo frɛ ye no na menya we ti menua pani oba no na ono no omma no ete se edase omomraba me de na menya we nti day a wo kɔ no tike mo kɔ no frɛ me se me mesin me enko na me nso obi adwuma na me ye se bio na menya adwuma ne nche mentimi entoto adwuma no nso ase na me ka se ndi enei ye nya ne sawo ba bia se ka wo kɔ ba bi mpokura ka wo de ka bo mama ne se bia ya frɛ na e bia kina ana se bia si na masre kwan na me nso so mentumi en lusu madwuma na chese omo share da say omo share da mo mo mehia no obi akra mo wa mane obi an kan kire mesi ne ene nyina Maako ene nyina bibia ni omo de fa ne so me ne ha me eno de ha me me nua pani no ha me na de me no ha me ne se wa mbɔ mama ne na ewia ni mu hwa na o ka kire me se mesi me nko na mintim nya ne sa ti ono no me ka kire ne se mintim nya ne sa because adwuma nkra me nya ye nche me pe bi me brɛ pa nti ene okate ko no na ene okache mso woko oba yen so so ade ekosi bia no wa mommu nkyire mu ketu odi machi ene kan ade ekosi ye nyina ekosi se o kire se okoye no omkosi ai na ono de odi machi ni pani na ofre me no ena na ewo ho enketu am yenu omkan ye miensa no ma ye 5 no de na omuni ho eno nti pani ni bi na no a oni ni nua no mo de edan no omompe omugye mu nti meka ne se apart from say busua no bia enframe anaze mimi hu se obi agi akiri die no utimu se enam yasam okan ni sunti no se ye mi pokura meka se enu nti na ama omo nsoso no ehu efa baabi die omo nsoso ebefa so a ombe nti ma me papa ofa se kwakubu ati nya hu tumi amakofa adan so woto aso ti enu mu hono no me nua ba no etu anamonko Asokwa police station emi ekoche no ema omo ka chense mani incident so bi no san kofa papers ne mra papers na anko em se nra papa pani de odi ade no echirem anko eno no so a wansi ho bio enti akoye se emudwune so hwese obi ani ho obi anim de ekoso a na wakoda na no akoye de ope no woto aso akofa nua aboso nyina ene eso body ono na aboso nyina a wawie one room ti brano na meta ekọ honum
obekọ na adwumayefo honom me wone wo mo se edan no mpokura no manso wo ho e wo court ema mo ka kire me se on begyae edan no ho adwumaye ti enedi omo wi a omo ma ho bio na e ya atrosem nti omo wie ba ko a wo hwa no oba abedem anisa ti na no last 2 weeks Sunday ena me call ye wase wie ba ko a oba ne ti anim honom a ewura ni nyina wadodo anim honom asement honom nyina se one oba ne ho kani a oye ne ho ade akotinem kwakubu aten nti me frame papa de odi ade nse de akosi ni me kwa me twa videos etwa pictures de akosi bia nti on de onim de akobia nti me frame nua panin no ebusa ne se ye ko ba bi sei na obekwa na edikan no ko ba bi sei ne hene edikan de koto panin bi anim se nka omian ko nenka ye mfra kwakubu aten se wabodan ne so no omi me mpa abusuaman so maaku se akina bi di ote ya Auntie aha nti omra nenka senka baba beto dwasa ne de enye bone but before that no se manso twini ade nti omra ne yenka ye friend na wa ema okeka na adwen kura kire pemi kro no nti on the second call na ye friend I think say it was the next day ansa na onya abotoyeme ne pani na kasa na wo cheche nsemu ema de ebo mi hu ebo mpusa e woni nsem bia me ma record on phone so se sia ne se me na me poison me papa e ma wo free enti e ho no e ye nwa kakra enti ni nyina ne se pani ne friend no busa ne se da ben no beba na o ye se o wa akra na wo ye adwuma bi obeba eno nso so a wanko enti akwa se ebusuan no mpokura no wona wo ye hwan a obeka mpokura no akeka na adwen akireo eno ama akomuti masum bi ma papa di ade no e kan so no nso ahia no biaben empre be mienu adidi na tem ni ade a me de to me papa no mu bia ni mo so mutimi ndi akire ekosi se ombu wo mo e na ma ko ni nua no ma nso so mienu enso so e ya we me frɛ ba ko ene ni din komo ka se de omu nua be ma ni yeni na nkora no mu die se be untimi mfa japade bi sa anase emfa asase die sa because ye yenum se mpokura no se mimi nua na aka sa mpokura na wontimi tonkoso se okoto adan so se ye se yempe ena biem so chirum se wi ahene asira so ama no mi papa nua no nyina so asira so de nsen asira so ama no enti na me baaya na maku se ni asem no esitie no onye na adwen se obegya dan nim kwesi ada na me ko ho no me oba no busa me se me ye hwan ya me chire mu a kire ni se on de ni kunu onka nche ni se ofa John ba na aba ha na eye ni nwa se ma ba ba ofa John yo me papa sa no mo frɛ no ofa John nti maintenance ada na maintenance na me se o chire mu chire okunu se be ma se ne mesiti no obehu nipa kura me ye na ohu on frɛ ni mra na na me se da bi ehu hia nti me de mani na hwɛ ye na me call na me ye ma adwene se eye last week Monday no meba na me ba ye no na akoye se brain cement mi ama ne nse nra me ba ya nti ne tofa aha na say wo se wo papa na oye adwuma ban pa Coca-Cola ena na oye adwuma e wa ahensan na ehene fa na no wote adwuma na ama ne ba bi tia na no han dan sa ono na han dan na me na metene nchi mini minu aba kopim se minu aba ne ko invest e wa to nsu da dem ana se Caterpillar nti wa na wotan wo papa nche yakopim se ne yade etwe kwa sanado yes please ti e buy no na penny no so no wo ye adwuma den time ono so ebeso mu a ne kan se Kofi Addo ata o di free mfie sei ni me 6 years April ni ti me kan se 5 years mu ani we ye ko 6 years na o papa ware o maami ansa wo free mu e ba cho na o ba no o majai o majai no wo yire ya no wo yire ansa wo wu ne yire ni ye ni kuna me pa cho there bi na ye covid time nti o ma anya yi ti o mkusie ye na abusua ehia ye sa ne ko ye nti no ne oba na tie nse wo free mu me pa cho oba ne so wo ma yes please o wo ma san ani dia pa cho ma akominim na dia hin na ne metu kam dia ho ono no wo Kuwait ono na odi kan e worry after ye maami ankasa ye tre na ankasa e wo ono no apem so dua bi apem so nti ono no mu one ne wo mienu aha ono na meka so wo Kuwait no ono na ono ne wo nkwara nketwa ne mienu ka ho
na just say fear no sana wo papa ntim no free mu no wonsi nwie no nsi nwie into free mu na drew window level say dem papa kan na lentil na drew lentil all right into no how many ehim say me pa cho dan adankura 7 bro no be so e wo sewia to nsu sewia okay o ko China for no asa no mo kan okay nti mo papa free mu covid omo ye na omo kosie no yantumi anye na ye ba abusua tena ase kakra me pa cho ane okay mama no koye wo masade ye wo so omo ye okay adaka na de abusua ne to ye nti ye tena ase ya me kan se nkomodi ye tete ho no ma na meeting omo ye de ma nti but akoye yi na akoye se areho abenti ye nyina yihia but se nkomo se ebia se ye dan ye ho adi na kire ena na oba na no nete no be 2 years na no nete nyina me papa na ono mfie mi no sa oba no so eti mfimfin a chese de ko ba ye okay enti se papa na free wogya efie ewo ho ebra abusua no ekọ asetena no na wo nka ho ena wo sister koka se enuafo mpe wadawroma na wo faase ekọ akubu achen na waka setena ne ho bi okay na waka ho na waka ho mako me man ku but meje na waka ho obaji dia na se na wunim na me kan say na minim ende minim because enti se okọ obi se wanko bi eno no won hyeda mfa won timi mfa won sense wo bo because na me pese me hu se no wotemu bi se wotemu bi dia ene ye wo bete se bia wo sister say enuafo no kra mompe bia no ono aka se oye wo faase ene ono so no oben wo papa kakra etore bia wo frɛ no soma no man be ye adwuma kra ene adenti ne se enuanom se wo mompe dia ene me nkoye bi na mentena mu en so ɔte ase na se na oni ase bi dia ene na hwan na twe phone na wo ka kire ne se ema no kra se efie no wo mompe mako eno de kitwa ni chemu se de meeting ni kosi yen eno de wan chemu se no wo ho ana se na woni ho inti ende meeting mi sisudua but eno ase ne na me papa yes ye frabusia pani a eni de odi ade no a be bisa no aha se no wotimo bi nti ebra o mukokọ ye san hyiamu ni nyina wie ye no saa da no a na wunu yaketwa no ebo wu mu de esi ase ana se che kakra eno pokra no na mo nka na I think say it was after 2 or 3 days and our friend ka said the ekosi yini penini de wan chemu bibia bebia no o mame enya mu entiase ana se bibia okay nti ketwa ne ka kire after 3 days omukotena ase no o frɛ penini ka kire say oh sister na den na wo yesa se bibi kra sei ni a aden na bia wan frɛ oh sei ni bibi sei nti me pesa ke gya papa gya pade ni maneka na kwa abushia ho na wan frɛ me no akotake sa decision o frɛ no Marco several times na u pages enkomo ne ba edan nkomo na snete ho nkomo a ida se ne bubofu the 57 ni na there is no caller me ne ye ya end on me kan say on a calm note and say abodwo ekwan so time bia minim plan na say adwen atachi no wakate me upeja ba no wakate me enti me gan say de emu eye de kakra o timi ka kire me ye say according to ono no nti ase ni say yenya achidi na ono no odi kan pokura ko chi ni pokura no agi achidi ena na me ka say o ka say edu sem nya ade because according to me papa baako ono ye friend opoku e ka say yesi asase ne so ne se ya no chia ene emu ane mfa nhye obia enu nti na na me ka se ekwan ba bi so no metina se kakra because no nso abohu on person obahwere ne nuanom bia yeah me ma me so kura ono nso so ewo ye miensa no nso so no before so ono nso afrim ono nso frim 2023 mu ho no na chasa ne dia ne mo enti won pese Agyapade enti obahwere ne nuanom ono nso ka se yenje achi enti nipa age aka sa asem na ese obia ewo adwempo bia na se bibi ta achi enti o ya no ne ebisa no se ede ne wote ye na de ne wo hu ne ye ebia okwa asore ma sofo bi ka kire ne se o papa ewu Agyapade bisbat se munim na mo prayer ebia bibi se besi na de ne wote na de ne wo hu ye na die na ebia o papa ebe fribu no waka kire no ebia papa nso ka bibi kire no a eno nso ebo ni hu o se yesi wo bewu aya wo hunu o wo hunu ne ma ne bi nti ebia na o papa ebe fribu no wo hunu se na Agyapade ne hu nti e na so masi eku no ti no o hunu ka kire o sister se ba mo nko ho mema
na chese ko tumi a chire yemo papa mamema wakwaba ye na Maako na pomu nyame ado na wo so nra na yedi ne so na afa ya ginchiremu aka na yatumi abusa no kwehya ya hodo a ono so ebetumi eyi ano badansa na yebenya opani kwachi no ma mimbisa Evans se anyebia no ebra wote sasem we nyina nso abusua pani ni obi osadi mu papa de no ofre no e ka kire ne se papa we de wadama me sister na kan ye wo kan ye no na nso so anuafo ne de ye papa Agyapade ye pe mu ofre no Maako me pacho me frɛ no ma onya ehonti ase se de ekoni enti ono se wo ya we pa ti de ekoni na mama na so ate se sei na menua ba ne kan ye ti Maako me ma ne ti okay o ma ne ti ase ma sa kwaku kwaku buatin yi o papa we o papa Efrim oh o papa de friend say your friend teacher de me nim no woni mu no pa de me nim no no de adi a woni mu no no your friend teacher I see na teacher free mu no na wo be kai na wo fie be sen na misua na misua ni description na metimi edi amaye ni o te se ne ba tuntum sa de ti am bisa sa ne se me pese me hu no se ebra kwaku buaten papa efiri mu no wo papa ma mo ko pre ne Agyapade obi an pre ne Agyapade anwanwase me wom ni se minim se onu enya ne papa Agyapade o se de yo anani ewo ye de ne ho se obi adidi ne papa de ho enti momo papa de na mudidi ho no enti so ono nso papa afiri mu ansa na momo papa be firi mu a be se momo de asem benya kwaku buaten e de amame ne papa firi mu no obi ekwakwaji so papa Agyapade a obi be kwakwaji o papa Agyapade kenten so ana bia ne ho si ho no ekura ye ni pokura ne yanko bi yensi wo ada na montam nshada nwo sa me pacho entisa na on meka se oba be ware krom won nti ni krom na omkosi nti me de e pokura ya anti mo pokura maachi na kampesi akwa pre Agyapade bi sa mote se na o mama de o mama ti ase me pacho mun sheda ni sisters mo na minim se omo menkọ efie ne ho menkọ ho na wo kọ ho ne ade mo report ma police Maako oban minya peni di kan ko report ma police e na omo che no tie no na minim me wo no na ni nua ba bi e send me WhatsApp message ka kire me se di mi nua ba ne ye na minim die na esi eti o record ma me tie na sa phone pokura na say kan ye sa dia ka Maako ka me de beba na nka mabo atie testing message e ka kire me say recording ni mo ka kire me say me nka bibi nche mi sister no na de wo ye no de manso na eba abusu anim e kopem se me bi se mu a metie mu ache mu se ni nua be ma na ya che no akwakotum e na ni sister no record no pokura na me te ne kan ache but sa case ni ba na me ni bi nti asa recording ne ba nti recording ni no ka che me se me nua ne mpa abusu manso ni ade na ne buafo audio ni mu pa nti ne wo me phone so na phone se nti de o kan ni se na che sister okay yeah. Okura me ne me kan de me ka bibia kire me ka kire ne se papa fie ho no minim ho eda ya si papa ne kwaku do ate ne yan hihye ne minim ho enti minim ho bibia asem o ma asem ne de pa cho minim ba bia da no papa ti ase kwa yale anam ko ne hospital minim ho mu fie da minim da ya so de da no e hye kwaku do ate ne nka se wonye ma wono papa ne nya bi ntinam no no so enye kwaku ne so nya bi ntinam minim asem bia na minim ho enti minim ho ma asem no ho asem bia mu adanse me bia na ka me ye na me pa ne seka na mo fa wa brotire so obeba wo ba ha mre bi wo tra wo mo nkwala na ama kwa ibu ni ama ne bai be ma na ama wo mo batutu papa so me ko mo fra ma sem ni manko man tra mu bi ubi sa wo nua ba no ameme wo ho enti wo ma asem ne dia be pa cho minim hu bibia na oba pe wadama what free when you are kwaku buatin no akasa ne natena se edi nkoma ka kire na asakire aka kire se ade a wo ye no enye me pa chaw mi dunya mi di pa mo chaw pa sa asem we die kwaku buatin no ankasa wo ho
no wafa no na ofra no ne kasa ye no wo ho no wafa no onimu no no kire mu kire mo nkofo onimu no obo mi din so me na me wo hobi ma me gira so ma me na me kwa ma ne so mra gira so ma me hello boss kwaku wa te me mo ha me so na pomo te say nyamia se papa me frɛ wa wie yi anya bɔne yenua bɛma Evans ahenkura ne de asema bɛda yɛsɛ o papa afrimo na oja fie ma wakɔ akɔbɔ fie ne so a wakɔ tena mu bɛma na asɛm wei ɛyɛ no krɛ me ba ta watu papa yɛ dɛ papa si fie Evans so nim Evans Evans okay ɔse o papa ya wo ofa esi fie na bra wo papa free mu no wakɔ efie wakɔ bɔso a ene wuti mu na yepesi ehunu se enokra na oh madam we have said one last time when you papa enya the last time mimi bisa question unyima mimi bisa we say one so mimi bisa we no eye nokra madam exactly enya nokra dia ene ye kire ye mu me pato enokra ye mu ye che akola na wo no ankasa ne ono papa na net ena mimi aba ko epani ana wo papa no ekọ aduma okakaku na obae no wo de aduru egu Evans ni de aduru butan no papa bufi ekọ Transo hospital ko da 3 weeks o free hono ni papa bi o papa yare ye ni ante no wa hu papa bi akwala wi Evans no entino no ni wa pa so be fa mi back ma I'm not that I'm a mammy at least more. In the only crime no one net, Emily free hope, a hard done. In the meaning of her, never to be the only busy fear of one area because of a never fascinating. No, my friend, hospital with the hospital, as the junior dinner. In the end of the new year, no guy, no call, no guy, no my issue. And now, no family, 2016. And no for catching say, or person mama dear. Now, some of no, you see the mega near them. Or Evans, you got a friend come over. And the animal media meaning claiming said in a business city named Pet. And I guess an impediment or better. I could be me and mamma and our friend in Gabi. And I'm so fast to be a BC now apart from one or better because you're my dear animal. And yeah, dear said, obey who did the animals. Maybe you said you're more fun in a city. You know, you and mamma, you know, money, and the banner seen and also a tabacon, also money. In the Ampano of an door, the banner man, no more of animal, if the money, or more money. As you were the guy, Japanese, at the mammy. And I'm seeing a crane so far. In Tisanity, the baby or assassin. Or him no. Or him so fast. Only uncle. Nasa the advance in the other than so you are. Let's be no be but challenging me at the empty. I'm par no vanity. The dear Musa sorry, any medical, if a catcher and say, one a deep, the Japanese at the amount to look at me. The dying. Bring a bit of never to see down 2012 Honwa, you see the entry, and the entry is a generally difference for class. It could be dying a cry a day. Actually, you know, in Tinaka, a million there, you know, if you are not Timon, if you are more family good, you know, for down in Manahan, and the more fans will catch him in a maze. May down being you know, and I know a million night, and never ban on anything. You are cutting. And also what? And to go so my tongue can say me in a copper, no money at dinner, and to go fun. If you know, every time, Emma, the bizarre of Anna, who must be a idea with you to be young or and the Korea to go Boston. I have another 5 and a young young in a meeting. Only say, if you said that. It didn't want I'm more free. I'm if you are to be young to who I say, I'm saying a dime. I know if I demand a crown or more a German.
fine ɛna me frɛ no wɔfa no baako ɛwɔ hɔ no a me sister no baako no frɛ no me frɛ no ɛna ɔbɔ wɔ mo amanneɛ sɛ adeɛ no a ɛkɔ so no a moka no kwaku no amfa ne pɛ no kɔyɛ dɛn ɛkɔyɛ adeɛ ɛna the same time no kwaku no nso no ɔfa no na ɔfa no de adeɛ no ayɛ dɛn ama no ɛne adeɛ nti sɛ monkɔyɛ mo adwene sɛ yɛnkei sɛ biribi sɛ yɛni ade bia ɛsɛ sɛ ntwa yi enti ne wɔ hɔ a ne wɔfa no bɛka kyerɛ ne pray sɛ wɔno no wɔyɛ adwuma wɔ fire service na wɔsɛ mpaboa bi ana ne nan wɔsɛ mpaboa bi ana ne nan enti na nso kora ma ne de kɔ retire enti wɔn yɛ no na ne ho mpɔ no si wɔn kɔ hyia wɔn knan ne wɔfa mo nyinaa wɔn kɔ mu nua baako yɛ di ɛna wɔn ka kyerɛ wɔn sɛ adeɛ yɛ ntɛm wɔfa de ama ne nso no a mmea me de me sika no biribi a mmea na ma yɛ maa de ne sɛ ne wɔfa no yɛ mo nkɔ baabi hɔ no na mo nkɔ bisa sɛ efiri sɛ 2016 no ne wɔfa no nso de volunteer boot ɔkɔkyerɛ no sɛ nipa a wɔde ne nneɛma gya no ne volunteer boot nie ne sika nie ɛna kafokafo nie enti maa no na ɛhwɛ hɔ ma no sɛ mefiri sɛ madi afiri ne nhyɛ no a mefi nkɔ fie wato nsu mefiri sɛ menyɛ nso a mema no wɔ hɔ ɔmo asɔre fie hɔ no a monkɔ bisa wɔ mo anaasɛ wɔhene no a wɔwɔ hɔ no sɛ sɛ mewɔfa ne ne wɔfa ase a yɛfrɛ no ɔfa dwene memufa wɔ mo sɛ mewɔfa no ama sɛ adeɛ sɛ ɛno nti na ne ba no mekɔ ɔmo bɛkyee no kɔ police station kɔmanda no a ɛwɔ yi no ɔma no bu ase hɔ kɔmanda no bisa wɔ mo sɛ ɛnɛsina ɛna ne kɔsɛ papa bɔ wɔ amanneɛ sɛ adeɛ no ama ne wɔfa ase wɔse kan na wɔde maa me na maankɔhɛ na nyɛna meka ɔbɛpɛ wuyɛ na mayɛ obisa me wɔfa no nso me wɔfa no sɛ ne nua ne bɔ na amanneɛ na ne yɛ sɛ me ba me wɔfa no hɔ na mebɛbɔ na amanneɛ sɛ me wɔfa yi ama ma adeɛ nti ɛno nti na ɔno nso ɛgyina so sɛ ɛneɛ ɔde ama nkwalaa no na wɔkaa no tra nam sɛ wɔfa ne traa ɛne tra nti saa na tie na mo sɛ meyɛ yi bi adeɛ mema yɛ kɔduru fɛ so a ɛna no ma yɛ kora no fɔwuru so asehwɛ no kora no ɛneɛ mo nso so ɛne sɛdeɛ ne wɔfa no yare yi a na bɛfrɛ mu a na momma no biribia no meyare ka sɛ yɛnhwɛ ɔfaase yɛnhwɛ wɔfadeɛ a anaasɛ wɔfa nkyɛ wɔfaase adeɛ bia ɔfaase nso nhwɛ wɔfa enti memfa no ne sika no ne biribia wɔfa wo nso so na mesom sɛ nkɔbɔ me bra no because ne wɔfa bi sɛ adeɛ sɛ ne mayɛ enti na ɔno nso dwene so a ɔno nso de adeɛ sɛ ade ama me sɛ ɔni hɔ a menyɛ ɛne nyame ɛba wɔ ma nso mɛtumi enti ɔmo yɛyɛ no mo hɔ yɛyɛ na ɔmo bɛkyi me kɔɔ hɔ no ɛyɛ yi na ɔmo no bu ase ɛna me nua ɔmo yɛ sɛ yɛntwɛn ne wɔfa no a wɔsɛ ɔyɛ abusuapɛ ne ankasa wɔ abusuapɛ ɛna ɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ mentwɛn kɔsom sɛ bɛba na kɔme time no na mmerɛ bɛ ma ɔno abɛba me ara ɔba a ɔbɛfrɛ yɛ nyinaa na deɛ nyinaa no dara ɔno ɛni ɛne nneɛma na asɛ woka no de yika no deɛ nia ampa yɛn nso yɛtwɛn ma a wɔn nso ka kyerɛ sɛ meyɛ bɔne ne ade deɛ nanso sɛdeɛ mpanimfoɔ no wɔn bɛti ɔnantia ɔntwi sɛ adeɛ no deɛ ɔmo no sɛ ɛnyɛ ne di adeɛ ne ba no akɔnsɛm sɛ ɔpapa ka kyerɛ no nti na adeɛ sɛ bi a adeɛ no yɛ obi a ne wɔfa no nso abɛka no a nti sɛ biribia mu ne ade koraa memmra hɔ na memagye saa wɔn report yɛ no naase mmɛfa nsɛm kora no ɛnam sɛ ɔmbɛkyee me no koraa ne wɔm sɛ ka ɛyɛ sɛ ka mesi wɔ mu mu because kyerɛ no a ɔmo ma a ɛkyee me no mfa so wobie me so enti adeɛ no a wo so nkɔfa de ama me wokɔfa bɔ amanneɛ so wɔde ama me ne wɔfa nso so wɔno nso ne nua no nso bɔ no amanneɛ ne wɔfa pani no nso abɛka ɛnso sɛ ɔno nso no nyame ne nokora no nti ɛno na ne wɔno no kɔgyina mu a ɔno no yɛ sɛ ɔno no kɔka wɔn mo ho ama wɔn ayɛ yi a ne nan ana wɔsɛ wɔkɔɔ baabi na nipa no ka kyerɛ no sɛ sɛ wa nua no de adeɛ gya wo sɛ wɔde ama no wɔfa ase ne kɔka wɔn mo ho agyi ama ne ma ɛni sɛ ne ma no wɔ hɔ yɛ sɛ ɔbɛfrɛ wo samantoa enti ɛno na me wɔfa no bɔɔ ɛnɛstina no ama ne sɛ ɛnɛstina ka yɛfa wo sɛ ne nsi bi ayɛ dɛ agye ɛde ama wo baa me deɛ mahunu no nti sɛ wokɔ hɔ no biribi si ne mfrɛ no sɛ wo papa no mu enti adeɛ no ɛwɔ hɔ no a ɔno abɛtena wo sisi no nti na mebisa sɛ memisa ne sɛ wɔ papa no ankasa last time bɛyi ɛna obi wɔ papa ɛna deɛ hwan na wɔ papa no ka kyerɛ me sɛ mene mmɔbra no nyɛ deɛ mefa sɛ ne papa no ɛyɛ nti akyirɛ yɛ mefa sɛ ne wɔfa no baeɛ a yɛfrɛ wɔ mo ɛna ɔmo sɛ ɔmo ma ɔmo bɛwɔ mu a me sɛ dɔn no ma obia ɔmo mpɛ ɛne ade ɛna me wɔfa ɛka kyerɛ me sɛ adeɛ deɛ wɔwɔ a bifra bɛkyiri baeɛ na wɔwɔ a kɔsi a na bɛtɔ no aso nti wokɔɛ n'adwuma ɛna mɔba kɔsi
let's see a complete and a man because we will do to them and the dance of word and I didn't say any. And it's a no thing that come in the cry to say, hey, they are moving son, be a class, they are moving son, say, no, papa, maybe papa, maybe can do the same, and I can't base and papa, one Casan, then you cry. And a coin of big jam, say, events, maybe I didn't learn a cocoa. No, I said, I mean, nothing in you are or this feelings. On some of me, and make me crack her in and Sandra. You I didn't know one fan crack animal. Man, I will say, and Kawasa, your catcher is on fan crack, Amra say, what the idea Auntie, ya, farmer woman, a home cracker, and I make us a 1 year. Make no fan, I say. The thing to only see band of your family, the crosses, only the over family, a bonum. When you know my home, say, oh, papa, when I say, oh, papa, bonamania brabe, now why no catcher no? What's the day? And the thing I say, on one papa no bonamania brabe, say a Japadian in an young famana said me bo, say, papa no, and can you one catcher will be a. It is said that friend has seen a catcher and said, "Nessie, oh, papa, me buy me bewu." Say me who are my Japan. And yet, that time, only you Johnny down, papa. Or Barna, so one would Johnny down, papa, dear, and you know, papa, one money we are dear, and think Cadia, papa, baby, and your baby, that be quite cool out to me, and Cadia, papa, the bayer, what the best show, the money here, or Tias and one day, one, what by your will. Nimanim, just what the lawyer sign and to papa the mano, and walk up Piano, and no moving well, no, Yabaki can even what's India. Never to me, or Piasso, and a friend of Banner, the man by a banner up in the banner. Look in the little crowd of man, friend by a Pamu woman or cook, a Palana cracker of a family, the people will protect me, the Papa in the other team. And you will be family, and you will be family. No, and the thing I'm not about Papa. Maybe once a year, or being someone in Johnny, the money minister this morning. You made us a papa, pana, and someone in a walk and a member, say, or poison or papa, or the poison go panum, me pachu, evidence not never hennifer. Anyone with Danny, I know your Becca's winning to know about a hospital hall and a bed there, dear Sir Papa, the pan or no, now you're poison. Yes. Okay, and I will report to the police. Then we say, a better one in the see some money pakra dey say then na won say abrantie because say dey wo see ka no one kwa papa ne ho kwaku meba mama papa ne ho enti say then na dako wo ti be pie fie ho e ma papa ne bread e dey poison go mu tie no wo mo na meti ene na yire na mo fan so akofa na ba en kwala ni tu bo ne da na wo papa ne yare ye na wo kokoma na wo mo kwala ni fie ho e fi wo mama ho biem na yire no so ama ho biem na yire no oba no metina no ofa ho me man no wan de no wo no anytime bia oba no a me man no a ti se wo no wan wale no on se wo ye dima wo no se bi se den tran sam ni abiti oba no wale na nkasa no eni no ofa ni jai se o man ni kunu se no enti no ofa no sika bia na wo fa no wo ye akire ho ona mi fa no mo ofa ni pan no no betina mo ofa ni ti the single to me ya mo ko baby aso no so wo muti engo so wo fini na ni ma amini na netie mun ko fie ho na mun ko bi sa yi dance ni ti fi hu bia me pa che wo enti wo pa che se ke bo atie en ebra Evans e poison wo papa wie na odwane free fie ho no ka che okay and na me che wo say eye dan ni ehu say Evans and the poison bread no madam iya si di boni a Bonina do that, Bonina, because wow, papa, Nanka, papa, Yana, papa, Akoma. Nanka, Mefan said, that time, no was free, and you were Nanka, Mefan said 3 weeks, and yet after 3 weeks, you can be a wall back like a yellow. Because a copy of the dinner of a penny, you know, my friend in your band, or Manimra, or Manimra, or a penny.
Me pacho eye dakro ene wo de poison no anase or poison no nka eno no obi nya ya de no akoma ya de a me fan say na yi no ho era wo ben kwa mu no afi no otimi ye kra ye bibia agbo wan say na ni na no so na e bia wata ye dey obetima ni no da hospital sa na aye no media de me pese me unu say nti oye ne kakra wa bra no one papa ne te ho ekopim say poison ni di ku no me tell you no since I will be or yeah we free for you wa ma ho bi mo di no ni bi papa condition kwate kwa mo ye enti na me ka say kakra ana ba ko pe so me ka say no emla ko yi na ba nko mu no e wo pa e wo wa bi wa ko a wotie bia no hu bi so wo fada SG hospital ade so no no kwa wati wi ya no bia ayi na ama onya ya de enti me bo sa bre no ana ode pa no e ban kakra wo poison no na oba na wone ne tie no ne mpana no wo wen ani ne ka se sa ka no kra na obi gbe no de na ma fa wo yire an kasa yi okay enti na wo yire na me yire no oye no oye ayi ye mo bank na bank ko na me ye ye fe min tawo wo ko wo ma no ba no mo fa no na ti e mo fa la se mo fa da no ti me ho da na no fa no ma no ba wo de mo papa nko anu aka kire yire ne se sa pa no ya me dia ba me so se mo di yeti a wo bi ani bi mo man papa nko ani de kire wo se enkwala no o mo no mo papa no ni oba no ne leti eno de wa kameti ase ena me kire se me ebia me to pa no de akwa me papa madam me papa no wa yiro nya se me papa nko anete ana se nya me me papa nko anete na me pese me kum me papa wa yire enti no wa de pa no ne kwa no aka kire ma me ne se oyire yi pa no we eye specially made for enye wa no bi ani bi tiyo no oni ni fi aduma ba ahomrache e fo aduma ni wa fo aduma si su ko ko ba ye no a ono no ti ke mu kra ono sore ye ho ko ba ye ana ta ayi condition ni ke sa ta mu no ba no su ko ko buma ana free ba no mi wa ya bi ni ke ni fa na mi wa ka sa ka wo ba ba ma no wa ni fi a di bi ni so ko pa ni fi ni bi bi ni adia e ke ni kra ni ti ni fi ba ke ni na wo ba the first of free papa ne nchanya wo wi no oba ya ne kire se wo poison so bo no ni nti ni dare na me kire se me bo me asem no ba bia kwaku me kan wa anyima no but uyi ma no aka ba me da me kire se me ba matoburodo kase ma poison no abusuafo wo fie ma me no so kra no wo ma enti esede na papa no kwa ne di sa pa no ni nyina ya nkra na ni bie enye mi nyinaa ni nyina no odi di aka nkura na be fa de ne o na said ade de wa wo kan ya wo kan se me fa nko asem ya wo kan sisi ya hu se ade wi di ye na abu na bia na ye ya wa bi me be ma me ka sam nkyerɛw ma me ka sam bi nkyerɛw wa ha se ansa ya to aso ewi ase de wu hunu ye ne menka ebia wo betumi aka se bia nkra no me wo mo papa because enra but enna is ye fro party wo kwa kogira ho a evidence ben na wo benya evidence bi poison ne papa evidence bi ni e chen say onu papa ti fi na me ko papa ayare anota me ko amo na mo fi ho me ko akopim se be 7 years ana se 4 years na wo papa for an ofre papa me papa wu na me ni ho. In fact, me papa wu ye na me ni ho. Does it mean say me poison me papa? No kura ni. Ya wa die bi ho a. Me fa nza me ni o na ti ho. Me ni o na wo ho. Esi sia me ni o na wo de ba a wu. Na se bi me ko don sa na si bi bi si ni ade kwa me ba na wo si wo bu afi. E bi na ta mu kwa na me ni na me ko ta bi aba na me wo bu afi. Me de wo ko yi. E bi na kire nti me fa me ni na hwe yi bi. E kwa na so e bi na me fa you feel as you know ama medio yo enti no papa no kan se ne ma na poison no enti ne se wo Agyapong say no
me be mo fa biri me mo mama. A question here be say what me kire say. Meba ayi kwaku meba. Me say Evans and the poison wa papa me pa che wo Ernestina poison ne papa enu achi owo ma me enu owo ma Cecilia wo ho wo de me amubu o san wo ma ma no so ayi Mama kan kire say me of the call dampo Evans na wa kan kwa ni mo the call dampo sa na akoma ko 5 when any school no ko school no mampo o mo fa pharmacy meeting ala ne kotena ne ho o mo maame na tukwan ana o mo na na ti o na no o maame na be si dan dampo papa there be the wo cheche question no straight and you me say poison or papa and be your papa be yi na free efie nim na ne manu aka no and no make sure say o ka tell me say be a gabe and na ti na ko bi o no ni na kwatna fa ko ti na wan say bi o mo na so ti se e bi na fa ani papa ni ade na enu a de we bi aguna na bi sha no be twa fa ho ba ko bi na chesa no obetwa fa ho one bi me ntimi kan kire so ani ti na papa ni akonya nso ka kire me say na die say we di amana enti ade na papa ni tia se de wan pre ho anka me dara anya yan tia se e na de na o mo ka no nya na me di sika yo ni obi na ayo e ba no afa ni ko ifira kontu mba ni ka kire me ani bi no ni na ba gi sika another me my bibia na de yo no na be ya my no va na friend samanti another ko ni wanya be ni ka bia no sama nkom ne nkoko fanto ho na ema no nkwa asase ne so wo mo kwa na ekum wo mo ne ehunu sa wo ka ya no ya madam we se wo kan se ni abibia o kan se ni abia onzo wo kra wo gina wo se ban ne se enfa ho papa enfa ho wadawroma ani tron kwa me bi tire so we ni bi me pa che wo wa enti papa no de na no na ka kire wo say mebua yes wan kan na no o kan ye no me se me de me pe me wo fa no because me ko plan kan no fa ba ko ani ni ye sa me me fa ye so de bi sa ta na mi sa ani ye so de bi ko me ko boss te no me fa no ka tem se me ji enti me kan ni se de wa mi siti enti no ani me fa me ka kire me se me pe ana me ko bo me ni anu mo amane sa pa for me no obeton some me pe dia obeton enti no mo ni anu mo amane ene ne banwa otimi ba ha no otimi ba wa mesti na no bon omo na amane se wa na adi si otimi kan dia ene me magi na ye ka enti me pa cho Ernestina o ka kire ne be Ernestina say we de fie na chew na wo ka kire bushia pani no wa fa no ba ye no ka kire mi tiri say we de no ni ani bo na mane na me ni mo na ma me bo no na mane okay me pa cho sabre no a na wo fa yes ane ma na oyare anana ne ho oden ya bi ni na on ko ye me fa ni fie tromba bi o fa Evans papa o ko ye tromba juma Evans papa ebra wo si ginaye sefa efie no na eye ne yadiem ana sabre na ne ho oden we si no yare 2016 no na enye no wa no 2019 ya no no 2019 eko 2020 me pa cho na no yare na obi a won yare a ne ho oden no wo che de japade de me kire no nyanti afi de me kire no wa no sa ta mo no wa ye sa de bi sa pala wa ye ya tu me pa cho oye de na che obi san so mo no fi ho a che me pa cho sa wodi san semone no ofiri won echi no na papa ne ka kire wo na semone ni nyama so oh that be something after obi san semone so no wo mo na meti ana me ko tena hobi after semone na chi ana me papa ne yare because na poison ne ya adwuma na ya adwuma madam ye ma poison wo yare ba enti se na enye adwuma dia na onyare dia wo si da hunu se obi poison no okay me see o si ye me ma ye ni woni wo fa wo mu tete no ma ni dai enti o si ye ma ye ne dien o si na ye dai
ne ma no aye ne dien we dey dey me na obi a onu wo mu diabetes obi a onu wo mu tie no man say no ma wo man kra no we fra wa na we fere die na wo ma ho de bibi na obi a yare no fa nti bi ni say BBC a this media na be bia ni bia na say bia if you off one na dem no bi bia na de na sa atamo ti aha e do ho ala ka sa da brobe ha de ni ta no say nti wono kwa we for the Christmas enti wa fafie no madam and let's say you ni bi enti wa fafie no mo na me ka ti free say me han me di sika na si enti wa fa efie no eno de oba ye no kai wo so wakobo so enti wa fafie no madam o ka se wakobo so na te say ase wo na obi ni fie na me e papa ni ku ina fie na wo hen fa na wo eduru he ana me try say efie no no fa ni e dan 3 si ana na 3 no ni entry kwa se de wo kan enti ko bi sa ne me yemi ye no kwa me ka so difference we dey do na ti class side papa me chere say enti mo ko hono mo ko bi sa efie no madam amu ti na me fa sa right way no so na me fa wa de won krata amao me na ka kire o ma me ti o krata na bra papa no efiri ho because na wo access to the room wo access papa wo fa room e na wo ko fa krata no na madam you know no family ni Abuko hospital ana nkwala na ti so papa ni no ko tu ni group ni no no fa ta ma me na me fi ho no fa yere ni bi sa se ni kwa ni ko fi ho no e da ni ko fi ho na o mi se ni ko fa no fa ma me ni fi afi de ni fa na 40 days enti wo de le dan na ko fa no fa me ma no di ku ga enti ya de ga me no fa no ni ti ye ke so wo covid time ni kwa me ko na me de na me de the Kwadwo hospital to call na on catch me say free and for doctor no clear ya ma me say me fan to na was he na say me de ku gabi and me of anu a obisa tan ni ba be kan do ba ni ma ko fa kan ni adi ni na aba and doctor no my report e di ni na sa de ko sim and am sa report no ba say the ade chi submit ni sa ade akọ that I know way anti me bo any say we nu nyina snake no na akwaje ye Daddy, you could be bia. The quages net. The American won't tell you. Papa, Kwaku, make a papa, Kwaku watching. Papa, Mamma, can assess the Baku cry, I had a bonia. One more macan swear, Bonnie Ben, one more the no. And watching no Kwaku meba. Sir, Papa didn't set the manye, the matino. Wodi ne homa ho yawo kwaku bu waten na aboa na me kwaku me ka kire wo se enka papa ne beye wo ade ato na enka bra ne meyi ba ba pri wo na kasa de amaw because madam wo wa ho enko won fa na madam enu ti na me ba no a me ba no efem ni ni mu ano we se wa ka kire we se o ntwa so wo ntwa so no ne aye de amu ye ni nti and workers want to because what is madam bisani say me no eni bia kunda na bisa wo mo say me na gina wa na kunda won timi nyina ho ne wonko ana me bisa say da be no nso ni abisia okro bi I said me ije ana we bisa me bisa wono na what the right to ne papa japade ba kwaku buate ma me misa wasem ba ko me pacho wo papa ti ase na wa frame me papa wa frame me se wo papa wo ankasa wo papa me papa frame wo papa frame me pacho wo frame na japade be na oja na wa kire me papa me na me ta daka si me se ajapade be nya daka wo papa wu na fa de me na me ta daka ajapade wa kire madam me be se wo papa frame no oja ajapade wa kire o de madam we right way ni ababua wo se se oja ajapade wa kire me pacho wo fa asie bi ba be gina hoje madam we na wo ye yes almost on papa ni na ko fa se wo papa kwaku buate o papa free wo ja ajapade wa kire na mo che mama no ana ayi wo fa asie bi beje wo papa ajapade akenten so adena mo se poison wo papa ku no na mo antumi anya police case mo antumi ama ya nche
Ojane yamini ya kimbia. What's a Kamuya? And what's a Muya case? Dabi, Munya case, no Akoma, okay, what's a Muya case at all? No, to and this is one part of your mother. No, you are quality de bono, almost meaning a note here. Almost the bono, no, Muti, Aka and Tam say a branch price. You will say canon. Opa, name is more from the Catholic Opa, and I mean, we give you the mention where you need Opa, fascinating, and famous. Someone yes, I did Ghana. Namun Kokuno, Mudia, Yama, which the Wabo Nipano, Namun Yano, Kwaku, and say, Madame, free one way Japadia. What Japadia will be no na, and none of a person can we. Mammy was uncommon, say. So almost to say, almost a Japadia, and a BB and a Maa Akos from the Kwa BB. All in fact, that don't know about when I'm not in first lap for that. Some of them, Papa, dear, some men come on. But one Casa would be a Sabre and some Commatia Sink or Force Way. But one Casa would be a Kwaku but what yes I won't say. Me Podia say aside me home, some me were fan Casafie, what your mammy and now, some me were far Ekaya dear, Mentrum was a ball, some me were ni Brabaji, a Mimu, but yes I will. I mean, Tina, I mean, my name fast, shame, my word, yes I will. Yes, I'm a maker, so open the dear French. Kobadia, one, let me say. Second of a fact, the Katu, Nakalana, and Casacra, woman in the Krana, and no crabby. And no crabby, no crabby. But now, I say now, Casablanca, and yes, will be by why you boop on that some now walk on one Casan wound your walker. Will be Papa, a Yarino or Mahua, and no just what poison, Papa. But you need to yes, I come on with Tano, I don't want one country. Only not on the quarter of a family ballet, of a family trees, of a family, a walk on any of the crown, or crown, or can of questions of a family. I don't know the so when I hear what Papa Bonnie and then one catch one and swear, and to into we are all to the minute, and I didn't come young, my and I won't be now to the home. I didn't know Cassandra. I didn't know. What's what Papa, you off, I didn't call you, I didn't call no. Now we're through window level. Madam, Saturday, 2012, 2012, 2012, window level. I did not, and I Fokana could be our say. Where the moon fetching Namuko, Namuko say. Sena, a few blanky. I was not be saying, and I need and I say, and I'm on ground. Shaye, Papa, Nadia, wo ye no. Papa, no so Papa free one pro Papa. I no me, Papa, I abana to sana better. We are Papa, Sakwa Bobra, Neja, Woma, Papa, Japadia Momo. So
what you will for your mountain, other some no mimity way, some will for Mamia. Some warfare. And you will for mountain, so when it's all Basumano. Madam, that's right. It was what shaker. Catch one man, one yodium, no, Papa. One more yodium, no, to touch it, no. A day be a woman the pan occupies in a papa. Walk on the assistant papa from poor papa from poor and yes, one on a yakra bonny, never more than a near day. One in a tibby solid dinner, one in a other cat. As my worker can say. Say your baba to open your evidence. I don't know when yes, so papa's or my